Nana Samahine, the match. I don't pay young friend for me. The buyer, and then see you. Nana, upon greatly, free set, some see the two of them. 1 year, a man be if it's sad that everything a fish. A bini, a big one. The person, but the move and she say, "Here, walk." Say, as I see pies, a man, your movie, and the busy fish. You be a watch there, a fish, you your money and more. As the buyer, I said, beside the bank. It was a pea. They became Sir Pontutia. Now, and I'm a free task for say, as someone up in here. You can help me. I dare not at once. And Sana, Yama, bad Sana, bad wine as tia, bad wine, Aswati, and Sana, my Santimine, Naswati, no more Bishia. And Sana, I shall say. It has a dedica, the Bedica, do now what ya, the betters, Eddie now what you, Edda. Ina let us say good and was one. Yet to know. But you now what she a swan. Moody. A money be over you. I ought to son, Indian, a money pure, a money or why. If Billy said, Hima, Obako, a doom bear. Yeah, a doom fee, then you will. Oh, one more day, a hina, over 20 in the flapper. Moving said, as some abba. If you ask what I feel one son, and I'm have a trusty Indian. Hey, I don't remember what they are meant to be in Canada. We should. This is a Busua. Compim said, they said that it be Nana Adiatu and Pem. They not to Pem, Nina Crabra. I've been at the Academy at the Dome, at the Viana. The Viana also, and a partner, I have a cop, the Viana American one. Oh, sound of a bad. Yeah, I do feel well. Them, you know, back. And Sana, a Santimani was made. I have a trust. We did not to that. We did not to that. You see, but a honor, the book where you see in a Sana at the Viana. You see in the other today, you run out or buy only be at the Viana. So, no, the Viana, dear. Anyway, just not so any member. And never so called it's a beer, but what if you are not necessarily be intimacy? Then I'm not him, and then just for one point, and they trust a D at the Viana. And look, you are they go at the Biotri. Rabbi King additional any jazz for the Biofian. You almost any body. The different body. We just said, and down on the first day, dear brother. So, first to turn now, a morning at this living. And now a Bruno, and Brian is and a sorry husband. As I said, Nina, which is the orchard so. Some there, Biana, and ya, you are no lady, and it's your orchard. The dear we are. The new man, so Vesaco, remind.
aba na kata ne nyɛ mu no ka first titi wo paa no deɛ na yɛ bantoma ɛna ka basa owi a wokɔ bantoma bɛɛ na akyire no ɛna eyi kɔ bɛrima te ba na wɔ sɛ wokɔ bɛrima edua no wie a etu anadu eka ɛna no mako ɔha ɛne du ɛso ɔda ha tuku no ɛda no na kyerɛ sɛ adehyie ne yɛne a ne yɛkyiri bɔɔdeɛ ne ade nyinaa no saa mmerɛ no yɛba bɛtena ase ma ne n'ahema ɛde bɔɔdeɛ aka na no ansa na obiara atumi de bɔɔdeɛ aka na no ne nyinaa mu no n'afei ewura hɔ de n'afei ewura no ana ɔde n'adwene ba ne ho sɛ eduru afi a ɛbɛn ne efutam biara no eduru afi no pɛpɛpɛ na kyerɛ sɛ otwie ɛyi kɛseɛ no nti afi no deɛ eduru hɔ a yɛntra sɛ bio abrade kwan bi ewu na ɛhyɛ eduru afi yɛbɔ akɔtra ase afi no ama abusua no edi afi ɔde eduru afi no pɛ ɛsɛ sɛ yiyɔ no ana ɔde aha ase wɔn na ɔbɛpɛ apamfoɔ daasifo yi bi no yi bi afira na da apamfoɔ na ɛtra sɛ abɔkɔ sɛ de bɛyɛ a yɛbɛtumi akama amanfoɔ ɛwɔ asantuma mu ane Ghana mu aso ate sɛ yɛyɛ yi no bi aba obi aba nante no ne da se na kyerɛ sɛ sɛsi a sɛnea yɛdi afe no ɛne yɛduru so nhyehyɛyi a mmɔye ɛyɛ nhyehyɛeɛ bi a ɛm sɛ ɛda hɔ de daa a yɛ a mo kaakaa sɛ yɛdi afe a yɛsi mo atwerɛtwerɛ na wɔbɛtumi akyerɛkyerɛ mu sɛnea ɛsi a mo akyerɛkyerɛ amane a moyɛ awɔtwe aduanuanan nnwomnwom yi anka bɛyɛ menka wo yɛyɛ yɛbɛkyee sɛ yɛayɔ ne sɛ kwasi ada no nana ase deɛ ɔka meda ase ɛtwa bia basa yɛbu na no ɛma no kɔsi akɔsideɛ ɛbu na no a yɛhu sɛ ebi a bosom yɛ ewura mu bosom mmienu mu bosom mmiɛnsa no mu anaasɛ ɛdɛ kɔsi na afe no ehwɛ akɔsida a ɛwɔ hɔ no a yɛm na kɔsi ɛno na duru hɔ a ɔsi bi di kuntunkun dɛ ɛtɛ dɛ ɔde ahɛ eyie n'ase no odi kuntunkun dɛ no nso a ɛno ɔma amanfoɔ no nyinaa ma ɔsi obiara ntra ne kurom na ɔde kuntunkun dɛ ɔma ɔfa so ɔhun sɛ afei ne ɛbɛyɛ sɛbi otumfoɔ ayi ɛtɛ obiara de boaboa no ho aba edi kuntunkun dɛ ne yɛ a adeɛ kye duada no a ɛna nananom yɛkɔdi animsɛm yɛa na ɔmo sɛ yɛsɛ try no deɛ aborɔfo kasa ɛsi nananom kɔdi animsɛm so yɛtete hɔ no animsɛm na nananom yɛkɔ akɔdie na ɔmo ɛno na obiara hɛ ne batakari tete hɔ no nananom de kɔko ne ayi ne ane na ɔtumfoɔ nso akɔ amiaeɛ ɔmo nso kɔhɛ ne batakari kɔhɛn batakari asana ɔba baabi a yɛdi animsɛm ɔmo nso aba bɛdi animsɛm akyerɛ kumaseman ne ahɔhoɔ bi a baabi a ɔmo aba bi ɛno na owie a animsɛm no nana ɛne sɛ nananom yɛato atuo yɛbɔ ho abrafoɔ nso so ɛte mpentonkwa adumfoɔ te mpintinkwa wɔn sɛ akyɛnfoɔ yi na akyɛm twa wiem na kyerɛ sɛ wotumi sɛ obi a ɔwɔ biara no ɛsɛ n'ani afe sɛ deɛ tete na ano yɛkɔ sa saa de tie nti yɛyɛ yie ne yɛyɛ saa yɛde kyerɛ sɛ
kyerɛ de kae yɛ nana no a ɔkɔ sɛ ɛko ɛsɛm ne ɛkɔɛ no ɔtɔɔ mu a ka wo ɔhenkora de baabi a wobɛda biara no yɛ ne wobɛda saa ne ɛde kyerɛ ɛno ba saa ɛwie a afei na ɔbɛworɔ no saa berɛ nso a ɔto atue no mpɛnsa ɔto baako ɛdi mfimfini na nana ahema gyina hɔ na wato akyerɛ no ɛtɔ so mmiɛnsa na wato akyerɛ amanfoɔ no na wafa pakae obɛduru fie na ɔbɛworɔ no ho a afei na wɔtwa asafeɛ ɛsɛ ne sɛ ɔma obi ahu sɛ onua na ɔkɔɛ anaasɛ ne wɔfa na ɔkɔɛ ɛni abere sɛ wɔyɛ na yi asafeɛ no ɛna bɛhu sɛ egu na bɛtiri ha no wohu sɛ de ha wohu sɛ sɛ bi yɛbɛka sɛ ɛntwoma nanso ɛyɛ boɔ ɛne ɛboɔ de yɛseɛ ɛyɛ saa no nso obi a ɔwɔ abɔnten no bɛka sɛ bi ayɛ ɛntwoma saa na ɛsi ne nifa so sade yi ma twa bi ɔno de otwa to asa atwa n'ani akyi saa asuntan mu ne ayi nyinaa na onipa bi a ɛbɛn ɔhene ne ayi nyinaa no wosɛ adehyɛ ni na atwa bi ɛn nkɔ afɔ sɛsɛ na ɔhwɛ yɛ a wosɛ ehu ne ayɛ twitwa bi yɛ gya asefo no otwa bi a ntoma na ɔde betwa no otwa bi a na ɔsɛ esi yɛ de twa ne nyinaa wɔ ase so kyerɛ sɛ wo na akɔfa ade no na ade bɛyɛ no nti wodi bi yɛ wo ho a biribi wɔ mu a na wo no ayɛ dɛn na ɛnya wo saa na ɛteɛ ne nyinaa wɔ ase yɛ nananom ahyehyɛ ato obi a afei no na ɔbɛtena ase adwada no saa ɔbɛtena ase na no na ɔba bɛtena ase a ɛnyɛ ɔntena asipim so ɔntena hwedɔm so ɔtena yɛwɔ ayi bi wɔ hɔ a ɔtena na bɛbrɛbrɛ no atɛ ano ɛso ɛyɛ nwoma ɛde ɛde ayɛ na mo dua atwiri akyi ɛno na ɔgye da mu ɔsɛ ɔtwiri nyame ɔwɔ a ɔbɛma bi ɔde bra obi a ɔbɛma bi a ɔbɛn sɛ sɛ nuna bi a ɔhwɛ kamera no mu a ɔbɛn sɛ ɔtwiri ɛyi bi saa na wɔtwiri no saa ne ho tɔ ne ho tɔ no pɔpɔpɔ ne ho tɔ na ade na ɔgyina atɛ no so kyerɛ sɛ ɛba asipim wɔ hɔ ɛba saa ɔntra asipim so kyɛ nanam yɛahyehyɛ wo yɛahyehyɛ asipim no egum ahodoɔ ɛwɔ deɛ ɔde kɔ asetena wɔtena so kɔdi nsɛm ɛna ɛwɔ deɛ ɔde kɔ adwabɔ ɛna ɛwɔ deɛ ɔde kɔ ayi obiara so ɔkɔ ayi a ɔde kuku woɔ ɛna ɛkɔ ɔkɔ asetena so asipim tia anaasɛ dɛm ɔkɔ bɔ nso a adwabɔ no so egum ahodoɔ ebi wɔ a ɔde hwɛ dɔm ebi wɔ nso a ɔde kɔdeɛ ebi wɔ nso a yɛhyehyɛ ɛma ɛfrɛ de ɛnamu yɛhyehyɛ ɛno akonnwa afuo na ɔte so na yɛhyehyɛ n'akyi saa ne nsumia ne ade ne nyinaa ɛwɔ n'akyi na ɔde ti biara wɔ asetena no biara wɔ ɛtam biara ɔbɛkɔ a ɛbrɛ bi a ɔbɛtena ase biara ɔwɔ akonnwa a ɔsɛ ɔtena so di nnura ɛdwara no ewie yɛn no na nananom a ɛka akyire to atuo bɛkyiakyia no na nnura nso so ɔsɛ abɛtena ase nnura nso ɔsɛ atwa kotobe rigye bi twa asafie sɛ abɛtena ase yɛn nam tuatuo kyerɛ ɛbɛkɔ so saa kɔpem ɛwɔ ada. nana yie ɛyɛ mi sɛ adwada no ɔmansiman ɛne gyaasefo ɛna otumfuo da ɛna ɛdi kan di enusɛm ɛnu amahene ɛne nnɛ amahene nyinaa ɛne sɛ
wɔn ahyehyɛ sɛ obiara nim faako a wɔwɔ wɔ saa nipa sa so ɛnyaba yɛsa ɛnti ɛyɛ a na metwie mu ayɛ na menim sɛ wei ɛnti bɔ mpata bɛbia wɔn wɔ hɛ ase sɛ wokɔ mu a tete hɔ no wowɔ akɔm so ɔne twafoɔ so wɔ tɛbia nso twafofoɔ ne di kan twafofoɔ no kɔpɛ na akɔmfoɔ ɔmo nyinaa yɛ fokuro baako akɔm ne twafoɔ no ɛyɛ fokuro baako nti twafoɔ ne di kan na ɔmo ɛtoa so the moment a twafoɔ no kɔɛ no ɔso ɔno na ɛba na ma nso mo apɛ ma ɛkɔ ne fokuro ɛna dwabɛn hene so dwabɛn hene deɛ kyerɛ sɛ wɔno ɛnɛ ɔno ba ɔno twa to n'asa ɛno so obɛtumi akyerɛ sɛ ebire biara no ɔhene tena ase a dwabɛn hene na ɛka kyerɛ mi ɛkɔfa no ba ɛno nti dɛm a ɔtwa to n'abakɔsɛm bi wɔ hɔ sɛ abakɔsɛm wɔ hɔ kyerɛ sɛ dwabɛn hene ɔno na di abakoma asɛm ɔno de biara ɔno na di abakoma asɛm ɔfɛ no kora sɛ ɔmo a sɛbi oni fie wɔni fie nnura na mo bɛyɛ aduasa nanso soso no woforo mmra no na mpanyinfo bɛsɛ sɛ ne mmerɛ kɔ ne mmerɛ kɔ saa na ɛsɛ yoo nana ɛdeɛ yɛkɔ so sɛ ɛbena da na n'asan abɛtena so amanfoɔ nyinaa bi saa mmerɛ no nyinaa no wɔn a ɛkɔdi animsɛm nyinaa no yɛba yɛbɛkyia no na ebi nso sɛ ebi bɔ ne nsa na ebi di nsa nso ɛɛbrɛ no ne nyinaa egu so saa biara nso ɛyɛ saa. na nhyehyɛ a moayɛ no nana ɛkyerɛ sɛ nana tena se a yɛbɛkyɛ nadeɛ no na ɔno nso ɛkyɛ ɛsɛ sɛ ɔno no ɛkyerɛ sɛ obiara ne wɔn a ɔbɔ wɔ yi a woma no bresu yɛyɛ ayi a ti se a yɛdimi musa paa nso sɛ sisi wowɔ hɔ ne yɛde bresu brɛ wɔ anam sɛ ɛkwan nso deɛ ɛbɛbusa hɔ ɛsɛ sɛ ɔmo deɛ ɛdeɛ gyina so a obiara di deɛ ɔno ti mu baabi a na ɔte mu de aba saa nti na saa nso na ɛbɛyɛ yɛda obiara de nana bɛtena se bɛtena se sɛ ɔhwɛ yɛ a adwala no worɔ no ho no ɔbɔ nka wɔ butu ɛno asoso na ɔhyɛ kotu kyɛ obiara bɛhyɛ ɛnɛ bɛhyɛ bi ɛnɛ no eduru hɔ a ɛna ehu deɛ anim ano yɛhwɛ ɛyi na aba no a na ehu deɛ ɔnfa ma na yawada de nyame bu a yawada de wɔwie yie no kora ɔso ɔbrɛ nnoma no nyinaa ase gbogbo nso wɔba na mmerɛ nso nko a na atwa no ho ahyia biribi a wɔn bi abɔ sɛ mmerɛ nso wɔde ebire eyie no ase sɛ wɔde kɔ awie no na sɛ nya yɛ wada na sɛ ɔntwa ntoma bi ɛsɛ sɛ ɔntwa ntoma twuma bi ntoma adwuma na wɔbi abɛtiri ɔkɔ no ɛyɛ wada wɔtena ase a amanneɛ ne sɛ yawada ɔtena ase a afei na ɛnɛ sɛ ɛnɛ wukue ebi a na yɛn no bɛha ase akyerɛ ɛnɔba ne yere no yɛ asaden na yere no yere no ase akyerɛ ɛnɔba ahenema yawada titiri yawada na ahenema no yɛ kunu mu ɛne ayenom yɛ adum nyinaa ne ayenom yɛ akyerɛ ɛnɔba yɛ a yɛde awisia do ne adɔsoa ne nyinaa ɛba ne sɛ awie no ntoma no ɔbɛyie firi nti saa de yɛyɔ a yɛde kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ wohu sɛ ɛsi ɛda baako yɛtue su hɔ sɛ yɛmfa kyerɛ saa dɔbɛ kyerɛ sɛ ɛda no na yɛde nananom no kyerɛ sɛ saa da no ɛna kyerɛ pɔtee sɛ afe no a ɛma no hu sɛ yɛ papa ɔni hɔ bi asantema hu sɛ yɛwura no ɔni hɔ bi ebia hu sɛ afei deɛ yɛwura no ɔni hɔ bi saa na wokɔ ase a sikyɛ saa ne kyerɛ
ti na edi awusia do bɛyi ya wɔn mo no ɛne adi na ti sɛ wɔn sɛ papa no si awusia di awusia di awusia ɔwɔ awɔ ti ase sɛ papa no sana ɛkyɛ. nti yɛ sɛ yia sɛbi nana ɛyɛ akyampa nhene ne mpegyafene ne ahemma no a titi nkonnwa so wɔn wɔ bibi a yɛ a wɔn nyinaa wɔn wɔ bibi a wɔn yɛ sɛ wɔn yɛ wɔn akyire a na kyerɛ sɛ yɛwɔ da no twɛ mu a efie da no na wɔne atena ase wɔne tena ase a na sɛbi o wɔn a ebegya no no ebi sɛ kwan na ɔno nso so de akyɛdeɛ nso ɛmema bi no ɛne ɛyi ne ade saa fiara no nso ɛkɔkɔ daa mmemmiri da nɔpa akyɛpɛn ne ahenema ne ahena ne nyinaa no wɔn kɔbɔ kwan yɛ yɛde wɔn papa ɛsoa no yɛn bi ne ade a yɛde abusuakuruwa no ɛde bɛkɔ wɔn aba kɔbɔ kwan wɔn kɔbɔ kwan no wia na mmemmiri da anim no ɛde abusuakuruwa ɛkɔ ebi ɛde kɔ no kame nka ebi kɔ da aka ase ntra na ɛde kɔ da abo ase ɛde kɔ da abo ase ɛde akɔ abusua ade kye kɔsiara no papa na kyɛ bɛn no wia no ɛkɔ na ɔmo kɔbɔ yɛ no na ɔmo asa abubu nnua ɛde esi ɛkwan nnua de esi nana ayi menkaw efi ada no ɛne mmemmira beebi a ɛwɔ nhyehyɛ mmɔ yi ekyirɛ yere mpi ba so na ehyia mmienu mmemmiri da wɔn a ɛkɔ wɛrɛ no ɛto bɛkɔ efia no anadwo wɔn nso aba mmemmiri da awia wɔn firi wɛrɛ aba mmemmiri da awia ɛhɔ ano na ɛkɔ wɛrɛ deɛ akɔmfoɔ kɔ bi kɔntifoɔ kɔ bi ɛna danyasene ɔman danyasene kɔ bi banban kɔ bi sɛ nka sɛ kɔntia no te sɛ banban ka ho gyasefoɔ nso kɔ bi ɛna mareɛfoɔ nso kɔ bi wurempe no a yɛrekɔ aseɛ no sɛ ɛka sɛ ɛyɛ baabi a yɛrekɔ anaasɛ ɛyɛ biribi a yɛrekɔ yɛ yɛwɔ biribi a yɛrekɔ akɔrɔ ɛhɔ ne na ɛna da biara mka kyerɛ nkɔfo sɛ aborɔfo wɔn de foto na yɛde kae nipa yɛso yɛ nananom no na wɔn nim ɛni foto afei nso no na art paa no ne ntumi nwene nipa ɛma wɔn hwɛ nipa so si eti yɛ nananom tena ase a wɔsisi yɛ no mu sɛ dua bi wɔ yɛfrɛ no sɛ sɛ aboa bi ntumi fa na mo nka sɛ nipa no firi hɔ a ne yɛde sɛsɛ na yɛde asɛn akonnwa no ne yɛde aka ne sɛ nana asomasi oni ɛno na yɛkɔ werɛmpe ne yɛba akɔyɛ nana deɛ yɛde abɛto nana no ti na yɛkɔ werɛmpe ti yɛkɔ werɛmpe no nkonnwa no wɔ ha nyinaa didi nkonnwa nyinaa bɛkɔ nyinaa bɛkɔ bi sɛbi ɔsikadwa no mu koraa nso bɛkɔ bi ɛkɔ a kyerɛ sɛ asɛntema nna saa da dabi nti na sɛ wohwɛ a wɔn a wɔkɔ no nyinaa no sɛ kaa de kɔ abɔfoso mu a yɛbɛka sɛ gyenes nko ara na wɔkɔ saa bea deɛ de ne tuo na menka wo yɛ a tete no a anka yɛasa ɛso yɛasoasoa nkonnwa ɛde kɔsi na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ biribi ɛnɛ deɛ
ɛnɛ deɛ ɛde dwa na ɛyɛ ɛde ɛde dwa na ɛyɛ ɛno no na sɛ bi o nsakra no yɛ de nsakra no firi nana pɛpɛ ne fɛs ɛso taba bɛ fa kɔ sisɛs ɔba no ɔde nyamsom na ba ɔba no kuta cross ɔno ɔde ba nsɛm kyerɛ sɛ ɔbaa a ɔkɔ aporo nkuro so odu kuma nkura bibisi ɔdaa ne ba bibisi kuma mu ɔdaa ne ba sɛ saa ne na ɔfi sɛ ɔwɔ ɔwɔ bi so ɛna ɔde wɔn ɔkɔɛ a na ɛbɔtɔ so yɛyɛ na akpa tuitui ɔno nso baa ɔno nso hu sɛ ɛhyɛ ɔno ne wɔfa no abrad n'ase a ɔno nso mpe deɛ ɔsɛ di mogya ne yɛ pɛ di a ɛna etimi di odwan ɛna emu di ti dɛ no ɛdi ɛdwan na yɛ bibia kokodwa fie so bibia nkoa na ebi ɛsɛ kokodwa fie so bi fa nipa ɛkoro because kodwa wokɔ bɛ bibia deɛ wodi nipa nam na ɛde ekosi ɛdeɛ wodi nipa nipa nam ɛnfa yi na emu edudwan ɛna ɛyɛ ɛtete hɔ deɛ ɛnɔɔma bi wɔ hɔ a ɛna bi ka sɛ mi ntumi nka ne sɛ fidie ne hɔ ne bi a yɛdi nkɔmɔ deɛ nka bi ama aka baako bi afɔ so. yadeɛ ebetwa fidie no nwa ebetwa fidie no mu na yɛ nka. Champion, I see you were esi dum esi anaasɛ ɔbɛtena akonnwa no so na ɔmo ayɛ sinsi. O tira akonnwa no so pɛ ɛhɔ ano yɛyɛ ama sɛ wohwɛ a eduruma bi a ɛdwabɔ bi a yɛmfa sikadwa ama a mose akonnwa bi na ne nkyɛn ɛkyɛ sɛ ɔmo akonnwa no wɔde kyerɛ amansan sɛ daakye bi hɔ a yɛmpɛ ni yɛkɔ a saa akonnwa no ɛho adwuma ne ɛkɔ ne de ka dada no na ɔmo ɛde aba nti ɔmo yɛ ndɛ na wɔn ntumi nkyerɛkyerɛ kyesi ɛkɔ bi sa. ɛhɔ deɛ ɛhɔ deɛ ɛna mo kɛsɛ bibi wɔ a mi ntumi kɔ akyiri pii yɔna nkoso yɛ deɛ ɛno deɛ yɛde ti yɛ nkɔla na yɛ ba eti ɔmo firi yɛbɛtumi akɔ sɛ yɛpuru nkonnwa ampuro nkonnwa de aba na wɔn de aba na wɔn bɛba no na otumfoɔ te bodware ɛdan no na otumfoɔ de sika ɛka no ɛdan ne da otumfoɔ ɛhɛ aseɛ ɛde sika ayɛ no dafi nyinaa otumfoɔ ntumi fesi. sɛ wohwɛ no biribiara sɛ afei no na afei na ɔde sika aka no sɛ wode nkonnwa no nyinaa baa ɛba bɛduru hɔ a baabi a wɔteɛ no a ɛhɔ a na ɔso na ɔkɔ ha no na ɔso no tu na ɔdedi ɔdedi akyire saa na ɛde ne nyinaa kɔ nkonnwa firi so sɔre a sɔre ae na yaasefoɔ ne obiara ne obiara de kɔ. ne ne bɛ nyinaa ne kɔ wa nkɔ owura wa asɛm ato ɛnɛ ne wa na mpɛ ho yasafoɔ yɛ nyɔ. ɛnɛ sɛ ɛdɔ a sɛ wo na yɛ nyɔ wa ɛnɛ ɛnɛ no yɛhwɛ wa asɛ ne fɛ dwan bi edu mienu bra na bɛ tu ti saa na ti nana kɔ nkonnwa fie so. o de kɔ bɔ wia ofuru a ne sise wɔn mma ɛmɛtɛrɛ ɔmɔ mɛtɛrɛ do a yɛmɛ mu bɛbɛ ɛkyɛ sɛ yie no yie adam sɛ ɛnumɛ na di busuakuruwa o de bɛ kɔnɔ fɛ so wia ɛnumɛ na kyerɛ sɛ afei na busuakuruwa no yɛde kɔ yɛde kɔ yɛde kɔ da akɔ ase
ɛyɛ mɛm na dan mɛmɛ dan nnwuma no a abusuakuo a abusuakuo a bɛba bɛduru ɔno nso bɛba bɛduru fiara no ana anadwo tìbí mi da no pa no na ɔno de hɔ a ɛna wei no aba awia abusuakuo a asa aba abusuakuo a no sɛ ɛkɔfa firi ɛyi na aba dabidabi ɛno mfiri na abɔ ase ɛno firi oo ɛfiri biribi sisi a bɛma dabidabi ɛba ofiri tɛlɔ so na abu aba ɛkɔfa firi abu aba na aba yɛde firi abu aba no ba a dɛbɔ so yi ɔne bu aba sa wɔn de kɔfa ba na wɔn de ba wɔn de ba de bu amakyi bɛɛ dɔn ɔdase mɛmɛ da mati anara yɛrɛ mɛmɛ da amakyi bɛɛ dɔn ade bɛ kye mɛmɛ da dɔn ɛbɛba na wɔn ma kɔ owi ɛna mo ma dɛbi na wɔn de wɔn wɔ ɛna wɔn de bɔ ayi wɔ ɛna ayi mɛ ni wɔ ɔn si bibi a bɔ apata ɛde fa so na ɔba wɔn de ti kusi. ɛsɛ wei yɛ kɔni ntɛm abusuakuo a asekyerɛ ne sɛ ɔsɛ ɛnyɛ nipa baako na ɛyɛ ne ɛnyɛ ewura no nkoa ne ɛyɛ ne abusua no nyinaa na ɛyɛ wo ɛyɛ ti ɛwɔba no ɛwɔ sɛ kukufu ɛka ho kenya ase ka ho mamse ɛka ho ɛba pɛ obiara bɛba fa ne deɛ akɔ ofufuo de wɔn deɛ bɛkɔ dede deɛ bɛkɔ kenya ase de ne deɛ bɛkɔ na aka ha deɛ na adeɛ de ti nipa ɛyi ni nyinaa ekuro no a aka bɔ mi ti ɛyɛ abusua yi ekuro no ɛna yɛ sɛ abusua ekuro no a sɛdeɛ yɛ nyɛ baabi kɔ no a yɛ ne aka ho ma bɛn sɛ abusua ɛyɛ abusua yi nyinaa abusuakuo a yɛwie yie no ɛwɔ beebi a yɛde kusi anaa wɔn sɛ ɛna mi ka sɛ ɛne deɛ ɛno deɛ de kɔ a ɛma bie mu mo a ɔno a ɔmo a wɔto nyɛ ɛma bie mu na abo ase no a ɛma bie Prof, Nipacho, yɛdi afe no beebi a mobɛyɛ biara ɛnyɛ wa asikyerɛ wɔ mɛbɛn ada no wokyerɛ sɛ nana sɔre a mɛtena si bibie kɛbɛfa ne sɛ ne kyerɛ sɛ ɛyie no yɛsie no na kwesi ada no ɛtɔ so na nhyehyɛ kyerɛ sɛ nana bɛgya ahɔhoɔ ma ɛne sɛ fiara no ɔhɛ ase ɛno ɔhɛ ase ne fiara wɔhyɛ ase fia ɔhɛ ase fiara na ɔgya nkurɔfoɔ kwan mɛmɛ da no ɛnam wei nti ɛna ɔnya adekwan kɔhyia ɛtoa so adwara ɛtoa so ɛbrada toa so dwara toa so yawada toa so fiara toa so mɛmɛ da kɔ atoa so kɔpem kɔhyia na ɛbɛkɔ ɛna ahyɛ aso bɛba no ɛkyɛ sɛ afei deɛ ewi akwanya no nana ɛdede bɛyɛ na ɛde gya ɛna nɔɔma pii obi wɔ hɔ a yɛde nwuramnam obi wɔ hɔ nso a odwan obi wɔ hɔ nso a nsa obi wɔ hɔ nso a aduane obi wɔ hɔ a ebi abayerɛ obi wɔ hɔ nso a ebi amokora na ɔde bɛwa ɛna edi a biribi a ɔno afi sɛ efiri ɛkò mu ɔde bɛwa ɛyɛ ɛmɛ sɛ ebi a wɔhwɛ na ɛni sɛ woyi ano a pato eyi kɛse a ti si sɛbisɛbi ɛbɔ tie fi ɛbi ama nana kɔn a ntumi so asanteman ase wɔn ne sa na nti bibi a ti si bi ɛdi sɛ ɛbɛn ɛna mo hyehyɛ a bitumi di soa saa di so saa de so wei nyinaa ma abɛɛ sebi o ɛba a ɛsesa na ayɛ bi apɛpɛ mo si abra na yɛ gyaase man no gyaase amanim gyaase ɛna kɔpɛ osiaba ne yɛde yɛ yi ɛyɛ kaa gyaasefoɔ no nso de sɛ atua sɛ deɛ yɛ nyinaa sɛ amanfoɔ da woroma
yɛntumi abobɔ nsaa ama no ante ka no ɛne dɔteyie ka no a sɛ kaka no bibim baako bibim mmienu ɔsi gyaasefo mo hyɛ mpa No, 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 you say for amanneɛm gyaasefo mo hyɛ mpa two phone to me more. Just ɛne wobɛtumi aboa ebi wɔ koraa basa ɔsi ebi a menkoa no mu pɔbrɛ ɛka no sɛna ne kɔpɛ busia kotua ba kɔpɛ busia na mede atua yeah, some so crash. ɛne sɛ deɛ sɛ saa You don't dance it. Be your bass. The minimum why she will say, will you book a credit? That's it. Miss Media, I mean, so I pray now. We do a prayer. Now, I can't send me a man of it is so one and animal shim, say they trim. That's so much me as Sherman's bra. Nana, Danwa, I send this year now, Gina Hope, and I'm person. Now, what will be bra, Nana, ya do. So when you are just a phone, I one ɔn sɛ ba saa gyaasefo ɔmo ayɛ frɔ ɔmo ayɛ ba ho paa amanamu mu ɔmo sama bu abasa sana ahene dɛbɔ so hene abrase hene kyami nantwi yifoɔ So, Sumankwa. ìgbàgbá no ma ɔde deɛ ɔde ne ɔtɔ duro mu anyɛ yi ɔtwe ho ɛna sɛ baka ma bɛn ɛni a nana ahima bɛfrɛ yɛn sɛ asɛm a abɛn so ɛnni sɛ bi kora bɔ hɔ kora na esi yi a nni kora sɛ bika So, dear. na sɛ na ahima na ɛkɔkɔfa no ma no ba bia wo ni kora wo kora na esi a wo ni kora sɛ wobɔ so kora ɔfɛm sɛ nana ahima no kora aba bi wo sampa ne ba no ɔde ɛyɛ nyame deɛ na achempem akyɛmpɛn nso efrɛ no ma no ba akyɛmpɛn wo de obi a ɔte akyɛmpɛn akonnwa no soɔ no ɛba saa efrɛ no ma no ba ɔbɛka yɛn nti yɛate na n'ahema na sɛ sɛbe adeɛ yɛwɔ ɛhan nneɛma bebree wɔ nti hwan na yɛsɛ wɔhwɛ nneɛma so sɛ na ebi adi bi nyera sɛ ɔhwɛ sɛ nana wei na esi ha nti invent sɛ nea broni ka inventory no sɛ safoa paa no hwan na yɛde hyɛ ne nsam hwan na ɛsɛ sɛ ɔhwɛ sɛ wɔne kɔ de kɛ onipa a sɛ otumfoɔ twa ɔdaa no ho a nana ahima aba pɛ ɔde safa no a bu abasa no ɔde safoa no wɔ hwan ho na ɔde ma bu abasa safoa no ɔbɔ ba no o sɛ tɛ bia yɛwɔ nhumpa ɛwɔ hɔ nhumpa no so ɔmo so ɔmo nhumpa no so aforosafo abrasefo tɛ bia ɔmo bibi ba sa pɛ ɔmo ne dimi ka because ɛna ebi a ne nsura nkwafo nkwara no ne so ba sa pɛ no ɔmo ti ba ya ɔmo apro deɛ ne atutu na Nine mama ya, adi safari. Yam pẹ̀lú fún ìpàṣẹ àpá, òsùnmù kọ̀wé dẹ̀ mo dẹ̀ mọ̀, ibi ni wa. Ní àpò, ẹ̀kọ́wé ní oúnjẹ bìbí ẹnu à, ní àpọ̀tùtù ní wàá di safari àwọn ọ̀dà máa bí àbàṣà lọ́wọ́ sábà ọ̀sẹ̀ safari. Na mmaa no te sɛ ɛho na n'ahema ɔno na ɔbɛgye safoa na ɔde mu biribi nso wɔ hɔ a na n'ahema ayɛ anaa woka n'ahema adeɛ na Ɛnuma bi wɔ hɔ a, na bi ka bi tumi nka. Okay, sɛ wontumi nka yi o na ne yere no mu ne yere anaa ne yere no mu Ne yi ɔmo deɛ ɔmo fa. wɔnyɛ hwee Ɔmo deɛ ɔmo ma ɔkɔ, ɔmo deɛ ɔmo bibi ɔmo ne nana ahima na ɛka. Yɛn mo deɛ, wɔnsi hɔ koraa nana ahima na ɛnum ka bi. wɔne biribi a amammerɛ bi a wɔso sɛ wɔnsi hɔ koraa kyɛ sɛ Ɔmo deɛ ɔmo wɔ ama deɛ ɛbɛyɛ. ɛno ne nea wɔyi Na ɔmo ama deɛ ɔmo bɛyɛ no sɛ, sɛbi nana ahima bɛkɔ akɔsi ɔmo yi sɛ mo kun. Ɛda si. Ɔmo deɛ ɔmo ama deɛ sɛ mo deɛ esu.
ngosu na mo de mo de si di aba nti ade sɛ yeso yɛ ade sɛ deɛ wanum na de ade sɛ deɛ sɛ da ai na ile no mo obi a de ne deɛ ba obi ade ne de ba nti we sɛsie no wanum na de dware deɛ no so ba no o mo a ma no a ɛsoro dware deɛ na eso ade si di na
Baya, wani price. Na, yeye na yeye ni hapa. Ade acha. Na anwana di na acha. So baya, brand. And some million. Then some. Dia cutting. Appreciate cutting. Ghana dia cutting. Minerals. Cutting. Minerals. Cutting knife. Fruit juice. And the abundance. And so cutting. And you and now whiskey cutting me and son, but to Ami and son. And golden tea, and so but to Ami and son. And then to me and son. And therefore, brought now, pouch. Yeah, cutting, and I had this cutting, and I give it cutting, and I minerals, and I fruit juice, and so, and I whiskey for 2 minutes, and I gin so for 2 minutes, and I snap, and I
How done it? Yeah. Yeah. So now they are two for yes. Two the sound and the sound 1 minute fee the best reserve whiskey for 2 minutes snap then 2 minutes gin and so for 2 minutes Brichedia creating Ghana creating minerals create 9 the abemus also creating and self the not the same. That's the front. Now that one is good. That's why that one. I saw by out. You can't put to here. I say, million baht.
Afei na breakfast nsa whiskey kɔtoa mmiɛnsa gin kɔtoa mmiɛnsa bia Ghana deɛ na aha deɛ no nso mmienu aburokyire afei Fanta ɛka ho mboa Fanta 9 afuo kɔtoa mmiɛnsa na snap fantu and I said, Montpellier. Snap, gin, whiskey. Was in a cigar, a million of fun. The bomb, I feel whiskey. Then you want 1 million, Snapo, then to me and son, then to me, beer, Naka, and 9. Well, this is no dance, you are both you, dear. I'm hoping I am my idea. Really be aware. Won't be aware. Snap, great cutting, Guinness cutting near some, and I mean that so I heard the ABR, and I'm mad as shit. That's why I was sending it our yet, bringing air fine. To almost a dear, Jessica, and smile, Grandma here. Srapo, Pentu, whiskey, and asso. Beer, and I come you know. Guinness, be a new malt, and a cook. Montpellier, be aware. Oh, Kumu. No, Simon. Why do you broke?
Yes, madam, but chance that any pro bikes from one market, you do not more. Madam, is that the case?
Vice Chancellor Pro Vice. Mama Cadena. Mas é, bom, quando for para aí a cadeia,
Who had that baby to come out of the
Yes, I did 12 years. One tribe. Men are many present to gas in it. And if I try to go oh, And move on today. That's Abra.
Go, go, go.